President Nana Akufo-Addo, nneɛma bebree wɔ hɔ a wɔyɛ adeɛ sɛ ɛnɛ sɛ wonni wiase mu a, yɛbɛkae wo free senior high school ɛkwan deɛ. Mama akwaaba, wɔfrɛ me Adwowa Searching. Mesrɛ wo na wa subscribe to my channel. Mia notification bell no so for more news. Abusuafo, Nhyira FM presenter ɛna ɔkase. Na ɔkyerɛ sɛ wɔn ɛwɔ sɛ Ghanafoɔ ɛbɔ NPP akyi sɛ wɔn afail. Ɛba no economy na anaasɛ fighting against corruption na ɛna ɛbɛka sɛ ebi a NPP ambɔ wɔn ho mmɔden ɛwɔ hɔ. But ɛba no infrastructures, sectors by sector, sector by sector, ɛna His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo wayɛ adeɛ a Ghana ɛbɛkae no. Ɔkyerɛ akwan, roads, roads, akwan, akwan ho asɛm yɛ de biara mebɛtena ha meka. Akwan ɛyɛ nsɛm bi a kyerɛ sɛ meka paa na meka because mewɔ evidence. Nyɛ evidence obi aka anaa TV anaa radio bi akɔ akɔtwa de aba ɔmo station ɔmo ka o. Evidence a me ankasa mede m'ani ehu Western Region ɛna yɛfrɛ ne sɛn, Ashanti Region. Ashanti Region de mi di mu adanse paa. Akwan a Nana Addo ayɛ wɔ Ashanti Region, ɛna mɛsɛ mpo the whole Ghana nyinaa, sɛ ɛyɛ yɛnya independence bɛyɛ 60 something years ni, ɛna aban bi abɛtena so ɛna wayɛ akwan te sɛ deɛ Nana Addo ayɛ akwan yi a, anka Ghana yɛnsu akwan ho o. Dabi da. His Excellency yɛyi akwan ankasa. Region biara wonya akɛse koraa, wontumi nkasa Nana Addo nyi kwan ɛwɔ region, Central Region, Eastern Region, Ashanti Region, Greater Accra, ɛhe akwan na interchange de Nana Addo ayɛ bi ankasa. Nti I'm not surprised sɛ journalist bi anaa presenter bi anaa Ghana ni bi ka sɛ Nana Addo ayi akwan a, I'm not surprised. But sɛ yɛka sɛ Nana Addo ayi akwan na wotena baabi ka sɛ akwan na wahia na woyɛ hypocrite, wompɛ Ghana nkɔso, wompɛ Ghana yie, because nyɛ sɛ debi a wobɛtena baabi na wobɛka asɛm na ɛwɔ hefa wɔasi school ɛwɔ he. In fact, Nana Addo asi hospitals more than any president a waba Ghana ha no. Hospitals Nana Addo asi bi ankasa. Agenda 111 nka ho o. Ɛna no ɔmampɛn dada Mahama no ato n'anum tu sɛ Agenda 111 na ɔba wabɛtoa so. Dɔmahene aka sɛ Agenda 111 no kwa na ɛne ne nda so. Nana Addo kan no Agenda 111, Nana Addo deliver hospitals, wɔasisi bi ankasa. Nana Addo asi hospitals sen president biara, wayi akwan sen president biara, wama free SHS. So when people are saying sɛ Nana Addo a failure, I'm like, how? All the failing na we're failing, we are not saying it's NPP 100%. We're failure, we understand. When obi ka sɛ Nana Addo a fail pɔtɔɔ, wanyɛ hwee koraa, it hurts me ankasa. Sɛ woka sɛ Nana Addo a failure, yɛ specific baabi kora wɔ fail no, ɛno no me no bɛyɛ adwen me me metumi ɛno ayɛ yɛfrɛ ne sɛ adwen baako sɛ okay, this sector anaasɛ this particular way Nana Addo fail wɔ ho, ɛno mentumi no ngye akyingye. But when you tell me sɛ Nana Addo fail in all aspects a, mana Nana Addo fail and even economy no kora no, mepaakyɛw, ewiase na move forward. Abrabɔ mpɛn dada Mahama ɛyɛ president no, population no na ɛnti sɛn population no increase. Nti sɛ ɔmampɛn dada Mahama bɛyɛ president koraa, Ghana fo a mo kasa sɛ ɛyɛ Ghana economy no asink na nneɛma nkɔ yie no, ɛbɛyɛ worse than this, because ɔmampɛn dada Mahama saa 4 years na ɔba bɛdi ne nso no, population no bɛsan so increase, and this dollar rate na ade ade no, ɔmampɛn dada Mahama wɔ times ne yɛ wɔ China ma ɔbɛyɛ three anaa companies bɛyɛ four a, Nana Addo baa yi, companies bɛyɛ five a aba bɛka ho ayɛ nine. Saa companies yi nyinaa yɛ companies anaasɛ factories a ɔmbɛ import ɛyɛ nneɛma afiri ekuro foforɔ so ɛde aba. Nti no by hook or by crook no, dollar rate no deɛ ɛbɛkɔ soro. Ɔmampɛn dada Mahama 4 years a ɔba bɛdi, woba na sɛ companies anaa factories, foreigners bɛ bi ɔmo ndwuma, China malls na de ade san so ba, dollar rate no bɛsan so akɔ soro, because dollar no na ɔmo sesa de kɔtɔ nneɛma wɔ outside. Nti it's about time as citizens na ɛsɛ yɛde nneɛma yɛni ɛto nneɛma nkakra nkakra bi, yɛde yɛn ani toto nneɛma bi na yɛ calm it down na sɛnea Ghana bɛtu mpɔn, Ghana bɛkɔ nkan na yɛbɛpɛ. Ɛna no DKB o sɛ hwan hwan a saa comedian yi wɔatwa yɛ 24 hour economy ho advert a a ne girlfriend baa ne nkyɛn anadwo a girl no sɛ ɔgye sika ɔsi sika ni hɔ nti 2 o'clock no wasɔre atu car akɔ bank akɔ akɔyi sika. And DKB o sɛ hwan hwan a wakɔ school, you are happy about this a ɛwɔ abira ɛndɛ even aberewa koraa ɔnkɔ bank because ɔmmɛkyerɛ no because wa connect wo number ama yɛfrɛ no sɛ wo bank a yɛ ɔfrɛ no sɛ mobile banking no so yɛnkɔ bank bi o. Wobɛtumi ayi ayɛ transaction ɛwɔ wo fie 24 hour, 24 hours. Wobɛtumi ayi sika, wobɛ withdraw, wa transfer ato account mu anytime, any day. Nti saa 24 hour economy na mo atwa ho advice sɛ 2 o'clock wobɛtumi akɔ bank akɔ akɔyi sika no, ɛyɛ to ɛyɛ waste. There are some certain things ɛsɛ yɛte ase na saa digitalization yi a Dr. Bawumia sɛ ɔba bɛto aso yi, yɛntoa no so na NDC fo koraa de ɔmo ha adwene dodo. Yɛntie nsɛm a President ɛde ɛto dwa. Tena Nana Akufo-Addo, nneɛma bebree wɔ hɔ a wɔyɛ adeɛ sɛ ɛnɛ sɛ wonni wiase mu a yɛbɛkae wo free senior high school. Ɛkwan deɛ woyɛ bi paa. In fact, Ashanti Region yɛ yɛhu mpuntuo wɔ kwan ho paa. Woyɛ adeɛ paa, woyɛ adeɛ sɛ wohu sɛ baabi wɔ hɔ a na ɛkwan ne nyɛ nyinaa. Wohwɛ Ofori kurom kwan, wohu sɛ facelift ɛkwan no nso woyɛ a wobɛn mu kama. Woayɛ adeɛ, woayɛ invest paa. Deɛ wo sɛ wobɛn mu nso wobɛn mu kama nti woyɛ adeɛ nti yɛbɛkae wɔ ho, yɛbɛkae wo sɛ wobɔ wo ho mmɔden paa. Bere a bafa ne bafa na ɛde yɛn kɔsi yie, yɛde adi anim ansa nkura no adidi a yɛ a wɔnom amee a asomdwe nso aba. Na saa bafafoɔ yi yɛtete nsɛm bebree last year akɔbra ɛka a wo a wo ne bebree kasa a ɛdidi ho nkɔmmɔ sɛ aban no deɛ ɔmo ka ɔmo ntua ɛne ade sɛ deɛ na Asante ɛbo aka no. Wobɛte asi sukuu wei wɔ aburo wei ni wei, wobɛte ɛno ɛne adeɛ a ɛyɛ nhyehyɛeɛ a ɛsɛ sɛ yɛkɔ yɛn anim no, ɔmutumi hwɛ no yie sɛ ka bi na ɛwɔ mu a ɔmu ntua na ɔmu ntumi mfiri nneɛma na ɔmu sika no afei deɛ ne value ne kura ɛgye value. Oh. Wakɔgye besia na ɔde akɔfa nneɛma no na sɛ meba bɛma obi apɔnkye na amaweɛ na obi di gari obi afɔn deɛ, it's neither here nor there. Adeɛ no in the first place no kura mo se ɛnyɛ adeɛ no nyɛ eti afei deɛ yɛdɛn na yɛbɛma obi apɔnkye awe? Asɛ ɔno ɔsɛ wokɔ Adeɛ dwom na a ɛnyɛ. Ɛnyɛ kosua. Dabi, ɔsɛ sɛ ɔbɛma ɔba apɔnkye bɛgye no. ɔma ma sɛ ɔmo kɔ dwom na sɛ Ɛnsɛm a ɛba dɔɔso. Apɔnkye na ɔmbɛtɔ sɛ odwan na ɔmbɛtɔ a Sɛ sukuu deɛ kɔ Cause dabi o. Mpɔnkye nam nso Na aba mu. wonim adeɛ, until these issues a NPP fo ka sɛ ɔmanya sika asɛm yi ɔyɛ ni sɛ ɔmo starte SHS sɛ wohu menu a ne nkwalaa no yɛde to a gyae na ebi mu wɔ fie rɛ saa aduane no wonya bi ma wobɛdi. Bra me madam Hey, ba na SHS fo nkwalaa wei deɛ ɔmo a ɔmo hyɛ ase ɔmo didi o. Mɛsi, madam. Batches ne deɛ ɔmo na First four batches from 2017 to 2021. Ɛnyɛ bɔne saa. Hey, Jack. Madamfo bi ba wɔ St Roses Akwatia, ɔse COVID time yɛde ɔmo aduane brɛ ɔma yɛhyɛ da noa nsuohyeɛ na yɛde lime agu Ah, nsuo hey. mu wadi kosua a ɔse ne ɔwɔ fie koraa no saa aduane a na ɔmo di ɔdi no St Roses no. Oh, ɛno wɔde deɛ bi wɔ ne fie. Ɛno deɛ kyɛ sɛ Enti- ɔn sɛ ahokyerɛ baeɛ no ɛsɛ a yɛayɛ ɛna ɔmo a go through sad, but obi a ɔkɔ free SHS Bra. from 2017 up to 2020, 2021, The ruling- busa akwaraa no sɛ aduane a no odi ɔbɛ fie koraa no onya bi di a, ei. Baatan no dodoɔ no ade wɔn appreciate, wɔn appreciate because bebree no sɛ wɔn ma no wɔ fie asa aduane kura wɔn nya bi ni. Sɛ ɛsɛ nkwaraa no bɛbɛ fie no, ɔmo abɛn jɔn ama se nkwaraa bɛbɛ fie no gari anɔpa ɛba awia gari anadwo nti nkwaraa no afɔn. Mi deɛ mi ni hɔ. Nti ɔno ɔgye bafa no ɛde ama matrons ne headmasters no. Yɛtɔ ne nti ɔmo mfidie kɔtɔ ɛyi Apɔnkye no. Nkateɛ na ɔmo atɔ aburo Ne atɔ na ɔmo apɔnkye. atɔ ɔmo nneɛma nyinaa sɛ apɔnkye na wopɛ sɛ wɔbɛtɔ de ma nkwaraa no a na watɔ. Hey. Sɛ wodwan nam a Nsɛm na sisi watɔ o. ama nkwaraa no. Politics no. Ɔsɛ Wuntie mu na mo bla anaa? Ɔsɛ kyɛda so ɔde po bɛbɛ kuma. Ah, kyɛda so ɔde po. Ah, ada ɔbɛwo fufu ama mmeranteɛ no ɔmatu amena no. Owie ɔsi akwaraa no ɔsa. Ah, akoa yi ada ohia sra. Ah, video no hu. Mo na mo. Ah, ɔmo kɔ bisa mo na mo brɛ. Mpae na ɔmo sɛ ɔyɛ Mahama pa ne saa. Ɔmo kɔ bisa mo na mo brɛ Ɛsɛ ɔyɛ Ghana, sɛ ɔmo obi kyerɛ deɛ n'adwene. po ɛba Ghana ɛba Kumasi ɔsɛ ah De ofufu ama mi. ara ɔbɛbɔ fufu ama mmeranteɛ na ɔmo tu Ɛtu amena amena.